Obani de no kwasem. We ni pe bia no ko bre no wase. Adi nyami stro so atran wiase. Ina mi obia ni yemu je. Tese na koma panti even into makra yedi esin se wakoma panti. Ye mami sabe wendi abro. Onini kun kwan bi asese o fa so de ehwe yan bia o ma hwe. Minana efise owaye miye pa ma Janet oyi eya otai eni edi agro onu so penipa onse nipem nti se mi wa meti na me fa nika ensie ye eden den nyoni edi agro ma enfutupa okoikura won ebe ma enfutu wadi fa nika ensie ye amijanya me suse na Kelvin Amwakwa Amwakwa Sirikon Godfred Reginald the JTO Danso Alice Robert Frimpong Abena Simamwa Eje. Okay, so something small about our grandmother. She was very selfless, and most people who were around her benefited from her services and many other things. She always wanted to help others. She was always there for everyone who was close to her. I'm summing everything about our grandmother in 3 words. She was good, kind, and selfless. Okay. She was also peaceful, and we depended on her for everything in terms of advice and everything. She was very good to all of us, and she was so kind. Even though she was kind, she was generous. Mididi Manuela, me mami tai friend me. Marco. Na me from me mami cry ensie ye. Na deni den ya okai me. Me nana if say owaye me ye pa ma Janet oyi. Eya otai eni edi agro. Onu so penipa onse nipem. Nti se mi wa meti na me fa nika ensie ye. Eden den nyoni edi agro ma enfutupa. Okoikura won ebe ma enfutu. Wadi fa nika ensie ye. Amijanya me suse na me fa nika ensie ye. Me das. Mama ne mama bia openipa na odonipa. Na no kranya me anim ni mama na wafiri mu ni de ya hwrade. Cause ebe haye pa ye nya obi a ti so no a obetima hwa kirisa amaye na yejani nyina manyame owu kurade a kwantumi nyi nti ye de yegidie ni se nyankopon na atonsa afre no nti kwa okọ no yenim se o baby papa eda anya den a sane no do ye wasase isu no saa ni yenim se obekwa kosisi baby papa bi nso amaye a daachi bi na ye nso ye bekọ no yachi enye basa die ma me ne de se mu bisa na oyeni papa waboa ye bebre kromu ha sese ni kura no ye koi se ye beba yachi be ye dia ma ye kakra kire se maami nti na ya tambia ye kai se ye maami ofie nti ye kofie ye maami ofie se ya wafrumu ye be ma fie bakra no aye ye de because se ye be nyu obi obehwe ye ti se ye maami na wafrumu ne de no kura nyame anim ni ebe ye de nti ye maame ne de ya hwrade na eja bibia ma nyankopon yadamasi your family Rama achi most beautiful 2023 queen Mr. Femi Nana Yun Chafari awo achoma kwakwaso kantamanto ene yo ha obabi na nti ne yo ha ya maame ba akopɛ we free mu nti ye be kra no and then last day aye kra no nti na ye wa ha no e ma me no ye mbaba wa ye we area ho de wa ye ase ye na ye nana no oye obi a papa ase ba nko ma me we fie se na ma me bajeje o san ase obi a like oya ne nana ankasa mpo na se ma me ne ye obatan papa nti na ma ye na ye nya ne ho do a ya beja no eyiye kama sei
Yo, miso kakra meka fa oba na ho minim no Achemoda market. Na mene meyere ama makwa ye wo market otembe ho na yekoto ekudi dwane ade be ya de nnuane ofi nti osese na mene meyere esi koba no na opayasem nti ofa me se ofra me ma sew e ma me so me fra na asem na minim se akokwa so akra no fi se na oyemidim nti mene ni mienu nyina so mebedi ade no obehye me nkran se nyame nhira me no mo me chidom na minim so oba bra be fi me sam sisi a nka me bomoden ne transfer mo che me abakwasem yi nti oba bna de wabobra oya de pa fi se tembia me hunu bia no fra me asew ba bia me fa bia no mehia na me so me gene so se oyemase nti se na ye wa hanoma enne na nsa eye fiada ene transfer ena ye pen kwabe no a enne ne ye num sikansa nti se ohun se meti hanoma oba bra nti na me wa ha eye ne ho anije nti na me wa ha ene se no si doyen ofun obia o chese oye funny omo bia anije ukohia na market kwa na oto ade a de wo besi akrokro ma ade kwa won to kra beto nti oba bna de emse oyo oba tampa wama friends wa share na se wama na se so akron nti ne manso ayade akan ne manso ebinim ye na mfofo minim bi nti se me wa ha no ma me wa ha ema busuani nyina se oba bna na amende ye bepia ha Yeah.
Bye.
kura wɔn nsam sika 1,000 Ghana cedis bɛkyerɛ 10 million dɔkta bɛdeɛ ɔno wɔ afrɛ wo maame asomdwe kwan so na sɛ yɛanom ne sika sɛ ɛyɛ presby boys ane presby girls ɔma keka wɔ sa se na ɔmo kita ɔmosɛm 2,000 Ghana cedis ɛyɛ wɔ ha ɔbɛtie me ne ɛyɛ Kumasi Aspa divisional command police outfit Aspa ɔma sɛ yɛsika yɛde baeɛ a yɛde boa abusua ne dɔktaamo a ɛyɛ faculty of science na hɔ no yɛ adwuma faculty of science foɔ sɛ ɔmsika wɔ mu 1,900 ɛyɛ dr ya dr hayford ɔmne ne yɛ adwuma wɔ hɔ ɔmso di nyinaa 100 Ghana cedis each ɛyɛ nasuafoɔ bi a wɔkyerɛ ɔmo adeɛ yɛ a ɔmo yɛ na yɔkofoɔ ɛyɛ Mrs. Edria Melina, Mr. Randolph Boateng, and I am Margaret Boamasian. Also, be out there 100 Ghana cedis. A year Ora Bonsu, on a Vice Dean of Student Affairs, on Mr. Ama Momenka, also some of you 300 Ghana cedis. A year welfare, your welfare for also say over you 1,200. Here we are near. Yẹn nua baako akane na ɔyɛ head of department ɛyɛ Dr. Janice Dumo Abraham ne de ɔmu 100 Ghana cedis na ɛtufoɔ a ɛna ɔmo baayɛ sɛ mpanyinfoɔ yi kɔ a ɔmo bɛta akyi te ɛtufoɔ nso ɛde ɔmu 400 Ghana cedis yɛ papa baako ɔne Dr. Afo a ɛyɛ ɛdwuma pa.
Yura Paul Asamoah, DC for Achimansa, or MPP Pennyfor and Ebay. Openina Odikano, Secretary, General Secretary, Consul Secretary Rawa, your Tosmi, Tita Samoa, Treasure, Financial Secretary, sorry. Your this one, our set channel, Nasara Coordinator, Yura Abdul Karim, Party Pennyfor, the Digna Nimuno, Bemana, or Shetichina, Odi, Yura, DC enemy, friend Bravo, aha, Bulgarian train. Yura Castro, and also Ekahon. They were party 24, ADDH, youth organizer, Elliot, and Yes,
Sasa
Diano, Yabakani Dada Musa of Pimianu, Yamami Selwa, the Papa no say, and Ma Abusia Momadia, Namoba Antisa Mongonia Ebu. And Jamono, I am Yankasano of a Nippon, Ura Doctor, Doctor. Mr. Osei Williams. Your papa just Nasi and your mammy are going to see. And if your papa just said, and now they work on the second. One of you, Mr. Debla, and your Busini, and then your mammy, and the 300 dynasties. Now, Francis Awokoda, the Bedenti, and Darcy. I first a Busini, and I hear no the answer to 10 dynasties. 10 dynasties. Let them say. God help me,
find me something where I go talk with mother, sweet mother. Adantam wom tetiafo sadatie wom na guso onom atia no afei eye abusia batan wo ho a one wo yere ane wo ma no ane abusia ni nyina moma maso timwa awo akwaso no mrantia no omo ayade pa efiada no ane anameme wo mo ayade dodo ene kura dia se yankentwa mo ampamo mo kura kane omo ma asorifo enya sori
nanso ɔmo de obuo ne ani die etie yɛn ɛma ɔmo fa ɛmo no afiri akɔn ɔmo yɛ wɔn nyinaa wia da no ɛnso hɔ a ayio ɛyɛ sika 2014 fo yi kasa sɛ ɛnɛ ɔmo nua abranteɛ same ofiri wɔn ntam a ɛgya ne na ɛne abusua ɛmuru kakraka yɛ kita me memfa mmra mo pɔn no ho na momfa nto mo platim na mehwɛ kyerɛ adeɛ a na yɛatɔ 500 Ghana cedis a yɛ sika dadaa no ɔpepe enum ɛsiane sɛ ebia na obi akɔtea no na wayi bi afirim ɛno nti ɛyɛ 500 Ghana cedis.
And the other foreign and your Machiano, and then I add a severe. Bongo set, Yama would be why? Yama would be Bongo set, Sanatia, a rather non at the mile, non idea. Kotokona kind, or say back a canal, so we are bombing sanity. MC Kotoko. I said back and probably a body room sanity. Yeah, I'm a cherry and Gaba Hano. I'm sitting What's up?
Yo, MC, Messi, that was my son, Metwaso, Sikasana, and Yaguso, a Jumano. And come away a free. Any other mark or Kumpansan, and Senom Abaya. Omana Aka say, in Kumafoni, Contagion Foni now. Omakabodi, our super. Uncle, there was 500 Ghana cities. Ola papa pasa esi winsam oni ano nyina ne abusuano aso ehuru bi na mofante maye eka no ebi nana sole sese agro ma for say alo so say sika na agro so ya ma for ya